Ediba Ahinkai 93.3 FM. Ahinkai FM. Ghana Adisiye. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache. Ediba Ahinkai 93.3 FM. Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache, Ediba Ahinkai 93.3 FM. Ahinkai FM. Kasa mi jeji ebuwa me bemdia akwamsa yefuo madina tuoni nara ayekwa Bible sani ode ne hoto ewrade so no ade nyina dibua no na ewie ne yiye Shaba Come on Roll it Come on. Banana pam pam. Afe tiano. Aba. Tiano. Midi ma focus. Akodi awejere. Mama ni yeda. Me dedi so say. Me dansi ni akasa me loyaka. Me dedi ebuwa me bemia. Apamsa yefuo madina tuoni nara ayakwa midasinya kasa milayaka midadi ebuwa Erunti anopa bia ya de aseda ne ayeye de be ma osusu nyankopon de wabo ye ho ban wahwe ye nso no agye afiri atamfo nsem bebre ne nia wo hwehwe wo susu nanso so asafo awurade ono ne ye njeje kese pa Erunti se wasese na osusu editian a na asafo awurade nso atwitwa agye yen sanse yen lawyer panyini pa ono ne asafo awurade ne doba Yesu Kristo ye dansini enso so ene hon kronkron ene otemuafo panyini no ono ne asafo awurade otwiridi ampon kokurumuti awusa ne hobopo a enye ye akrobetu bi ma a wo pem san ene ni din berima wono na Yesu kire no ayenisuo ba kantenkranchi wono ne ayebi pen ahuna beburim nyankropon onyankropon a obi ani wono mu a watu ni foda nanso ne awoye bia eye wono ne akrobetu bi ma Prakase jamandu ofiti kroti ana ne hono bo afiafie mu anopa yenya ne dempo
Odo a woyi na di de kyerɛ yɛn. Aropa wɔ de suo mu. Asɛm bɛn pura potin ye betumi aka. E de akyerɛ ni so de akyerɛ safo Awurade. And I don't pray see the Asidade mano. It is the 14th day of September 2021. And I have been at that. Osha Omrenoa, Sima Edia San Enkron, and Abapa no Panunsia and home. And I don't pray so made off way. A brass so ya sana babium, ye bet for some Cassiano Esso. Aba minimum se bebre no a and I don't pay wo call atim dan and en important mo a I will ho aba nanso so ye wo gidie wo asafo Awurade mu se bibia ebesi bia no eya na e wo butaye ntia na ye nipa yi de ya na ye ntia ase no e wo akiri kakra nanso ye Nyankopon a wo no ne ye de ye ho ato ne so no ono no de ya na onimnia oye. And in Tinonium to four be two yum say, ye Nyankopon no, a ya what the Yankosie, and son of what be ye actually via say. So what the Yanko Cosie Sanoa, now what the Yanyabo Trenu di CSA. Onyum to need for Robin so to yum say, a yana o ye be a free ho, na all the before fro at the Asana Nemu, and in Tinayana to the beer and near my BCC. But of way, and I'll pray say, oh, Quaka could dim. Eja ato achim odan dwakesiem ama ene enkrofo bebre no adwapade wo mo nioma wo ton ene wo mu dwetire eja atomu no ma ba be kan kire wo a won so so wo ho akodi mu ne se si asafo Awurade ase sanse ono na onim nia oye a eye ma ne ma wo ye onipa enti ya na wo nti ase ah do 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 tan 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 ah na omuni musenka omu hwagya ne de atum na nka wote a wokomate na nka wa collapse na nka wa famu ewu na nso o dance ni wakasa ama wo judge nso so akasa wo mu nyina kasa de ama o eni nti hu se o te se ja to market ni mu no o ye Nyankopon adom ahoden da so ho wada ma de achen it means Awurade owo biribi foforo bi de ma madam eto da bia ya memma wo ho kwan ma oboronsam nea o hwehwe no emamu o abrabom eto da bi kura na sia eya da suban bi adi ma ono akasa ne yem nse no akasa na ne ato ni bebrebe nyina ne nani age Awurade hu an na ma oboronsam ne kwan and I don't pray. Mami Simon Mugina ache. Na me mama kwaba. Famra Hinkai 93.3 FM. Mema Renfi, we are broadcasting live from our national studios. Ya wachima buabu. Baby ami butu eyi. Eya mami Equia Afrakoma the studio. Iwiasi afane nyina. Enso so etie dwumade yi I'm on www.incanfmonline.com. My tune in more than Ghana. Yes, streaming live on Facebook as well on YouTube. I didn't also bet me a journey or now if you watch the echo so what's ye be. And I have a quite some down Jackasium. Now I will host someone Endra or the Sumu Honomo. Buy ya a Jackasia tall marketing him as a marketing is Yasiano. And that's a kid. Maybe cram it down on when Ramisu. My calculating you must send a then Yamako market. And it's a yarn to be Swansa. I would host some Cassia say to me about. Nanso ene anopay me sha obi bia o watchim dan marketing mu se onya akoma pa onya abotre ewo mu se de ato no eni enyan but eni je sem ne se onipa bia ni wono mo ne ho kan ye eni je sem ewo mu no ye koso nso asre Awurade
sɛ ɔmo a ɔmo adwapade ase wɔmo nneɔma hye wɔmo dwatiri ase no awurade nkurakura ɔmo nyinaa mu yɛmpɛ sɛ yɛbɛte asɛmbɔne deɛ yɛnim sɛ asɛmbɔne koraa deɛ bi nsi enti na yɛbɛkɔ hɔ na yɛakɔ akɔdi nkɔmmɔ yɛne mpanimfoɔ nso a ɛwɔ mpɔtam ha the MCE the honorable MP ɛmsa akɔsi akwa nso ɔbaa yɛ wabɛbrɛ paa o disasters upon disasters ɔbaa yɛ ankyɛ biara na nsu kɛseɛ brantam bi tutututu nneɔma gu yɛ ɛpopa adan so na ɛnyɛ asɛm ketewa ɛne sɛ asɛm kɛseɛ asɛm si nie ɛdeɛ akwasi nso wɔ bɛbrɛ yɛ eti na no pay ye bedi enkomo no akɔ akyiri e de afa akyem dan market ija tomu no enti sɛ wonte ya ne aba no ija kɛseɛ pa enya senketwa enye ayi akyire hɔ no mo nkomo o enye ja atafuo mu bia enya senketwa ɛna me hane mani nso nka ɛnɛ ye be show some of the videos mo nso a mo akyem dan no so mo nso betumi akɔ akɔhwɛ de ye kan enya asem ketwa you be show some of the videos and we will be speaking with anamusini ono so ground ho na ono so wamayen pictorial evidence no clearly na wa wo fie no so atumi atie bi ene ntia no ahye ne nso de amame na yese ade achi bia asem foforo si but we have God and nti se si a obehye ye den ewo ni nyina emu ena no pan so yebesa di nkomo kakra e de afa Ghana Nigeria trade feed bia ahyase se Ghana ne Nigeria adwadie mu ntokwa no ehyase nyene but the question aye bi se na no pan ni se eye de bempa na eye biribi huhu a ama empanimfo yi entumi find lasting solution to curb this particular thing more or less ebabe menance no inti ene we will talk about that bruhaha Ghana adwadifo ene Nigeria adwadifo menteme ho ase a ewo mo ntem ne doso pa inti na no pay ye behwe na ye dimu nkomo ye ne Nigeria se ni bi bebo nkomo na fe wi a ye ne president ede ema guta enso abo enkomo na nsan onamu a ye se o yakum asomasi yakum obenten ni akwa kra ne se boyfriend no akuni girlfriend no no susu akuni boyfriend awarefo we simakun we ede na esi wo Ghana ha and we will be talking about that and as well ye behwe yen akwantempo ahodo so no road safety authority mpanifo say si ya no omo pese nya se omo amu omani bere a bere no enya senketwa omo de emra bi ba begu apono so a drivers omo use illegal lamps no omo nyina eyadia omo be ma swan hyehyehye pa we've got this and many more and de ma ene benada anopa yi ewo Maakye dwumadie no eso kai na ehye ne nso se executive producer ayodi ankan Kwame Yeboa adwempa yin Kofi Mensa ye producer Kwame Asante ka ho bi me wo frɛ me Obuoba Ofori Amanfo ensuro gya ba akopa maka amanga osi adwename adwen bi na ta na wa ta na bi na wa hwe nsesa ye afekura ne mu aye duru emu aye deep and nti no ye ntoa so emfa ema enti enche ye de ewiem wobren sem no so de betoa so e de amamo 47 minutes after 6 still live on Ahinkai 93.3 FM Ghana Adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba Ahinkai 93.3 FM na enano pay winning bibi be a Bible no fa call Esther chapter 6 the verse 10 Esther chapter 6 the verse 10 ye kwa kosua bibi e wo hono mo but before ye be kosua sua bibi wo hono mo no say what say the story of Mordecai, Haman, and Esther, and King, our friend is saying, King Biana, our friend is saying, Xexos. What's your mudinda? Yes, we will talk about them.
ɛne nti mu a Bible yɛ madamfo no sɛ wotae kan a nea mekan wobɛte aseɛ sɛ wonkan a baabi a yɛafa firi no woanhwei a na wante aseɛ but menya abotrɛ na ma explain it to the layman's understanding. But before my yɛnhwɛ ɛnɛ wiem bɔbrɛ sɛnea ɛsi ɛteɛ papa ni ɛde ama yɛn ɔsɛ menka nkyerɛ sɛ mo a mo akyem da ɛne ne mpɔtam no ɛyɛ adeɛ sɛ nɔnso berɛ mu no the probability sɛ nsuo bɛpete no ɔkyerɛ sɛ ɛwɔ soro paa nti ɛfiri nɔnso a kɔkɔpem nondu no ɔkyerɛ sɛ yɛnhwɛ nsuo anim nsuo wɔ wiem ɛnɛ ɛne nti no wototo nneɛma no ahwɛ kwan a bɛfa so a wobɛyɛ nneɛma ɛyi na nkɔfa ɔhaw bi amfa amrɛw ɛne nti ɔsɛ firi nɔnso yi a ɛde kɔkɔpem nondu no ɛwɔ sɛ yɛhwɛ nsuo anim nsuo wɔ ewiem ɛnɛ yɛn a yɛwɔ akyem ɔdaa bieni ɛna afei asene man so across so ɛne ne mpɔtam ha no mo akye ase so aduro mekyerɛ akyem enclave ha no mo no ɔsɛ yɛn nyinaa yɛnhwɛ nsuo anim ɛne nti ɛyɛ a na wahyɛ ne nso saa ɛde ama me afei sɛde na meka kyerɛ no wabio Bible na yɛnkɔ hɔ na yɛmpɔse biribiaa yɛnkɔ hɔ ne yɛnkɔsua adeɛ kakra Bible ma mete aseɛ sɛ there was a time na yɛfrɛ abranteɛ bi Haman ɛna baako nso yɛfrɛ no Mordecai ɛne nti sɛ wokenkan Esther chapter 1 wokenkan de firi hɔ no na wode ba wobɛhunu sɛ ɔhene bi a ne yɛfrɛ no sɛ Celsus ɛberɛ so yɛ na ɔhene wahyɛ fa na afa hyɛ no mu no ɛna wɔyɛɛ sɛ ɔmo mfrɛ ne yere a ɔdɔ no ne yere dɔfoɔ mfa ma no na neɛteɛ no sɛ Nyankopɔn pɛ sɛ oyi biribi firi hɔ na ɔde biribi hyɛ n'anan mu a yɛyɛ nnipa nti yɛ a yɛnte aseɛ anɔpa yi ɛgya atɔ akyem da market mu no bebree no ante aseɛ obi asɛm a ɔka sɛ ɛyɛ Awurade enti medwa tire nyinaa na wama gya tɔ mu yi madam Nyankopɔn sɛ ɔpɛ sɛ oyi biribi firi hɔ na ɔde biribi bɛhyɛ n'anan mu a mepakyɛw ɛyɛ saa na ɛba but yɛyɛ nnipa nti ɛyɛ na yɛnte aseɛ hwɛ sɛ ɔhene abɔ dawuro ɛsɛ wɔ ɔba bɛhyɛ fa de ama ne nkurɔfoɔ na ɔmo nkɔfrɛ ne yere ɛmmra na ne yere mɛdandan ne ho kakra mi ehunu sɛ mpa Kensisus waware na ɔbaa na waware no ɔyɛ ɔbaa a odi mu afei yankɔnkɔfrɛ ababaawa yi mmra ababaawa yi so wɔ mma ebi kura nsii da onim die ntia na Nyankopɔn pɛ sɛ oyi ne firi hɔ na wadi bibi foforɔ de ba ntia batena nipa ne ntia seɛ na Bible sɛ ɛma ɔhene ne bu fuye ɛne ɔka kyerɛ na nyansafoɔ no sɛ sɛnea ayɛ ne deɛ ɛwɔ so ɔmo pɛ ɔbaa foforɔ ɛde brɛ no ɔde hyɛ nanan ɛnɛ ɛhɔ no koraa nyɛ me topic a mepɛ sɛ yɛka ho asɛm nea mepɛ sɛ yɛka ho asɛm ɛyɛ Haman ɛne Mordecai adeɛ no ɛno nti Esther na wɔwɔ fa a wɔfrɛ no sɛ Mordecai na wabrɛ a wɔn mu kura wɔn mu wom ɛhɔ no mo yɛ den na wɔn yɛ so wɔn bɛkɔ akɔbɔ bra wɔn to mu tu bata deɛ firi kuro nim akɔkuro foforɔ mu akɔbɔ bra no tie me nua baa baabi wɔn kɔ yɛ a wɔn so ɛhɔ nso wɔn kɔ akɔbɔ bra no wɔn kɔ hyia wɔn Haman wɔ hɔ anɔpa yi nea meka kyerɛ obi ne sɛ God will give you the power to crush every Haman in your life onipa bi a wɔyɛ Haman ɛwɔ abrabom onipa biara a ɔrepresenti Haman na yɛka sɛ Haman tie Bible sɛ Haman ɛbɔ n'adwene mu pɔ sɛ sɛnea Mordecai ɛyɛ nya wɔ hene Celsus anim onyam no ɛwɔ sɛ wɔ make sure sɛ yɛyi na firi hɔ anɔpa yi menim obi a woyɛ nya n'anim onyam a ama nipa asɔre de atia wo saa nipa na asɔre atia wo no I speak as a servant of God this morning. Na nea meka kyerɛ wo wutie me anɔpa yi ne sɛ God will give you power to crush those people. Onipa bi a wɔn sɛ w'anim onyam ɔba ɛne nti wasɔre na ɔkeka wɔ ho nsɛm ɛne nti wasɔre na ɔyɛ sɛdeɛ obɛtumi so wɔde wo bɛba fam ɛwɔ Yesu Kristo diri mu Awurade bɛma wo tumi a wode bɛtwia fa wɔn so na wɔn mo agyina tuo wɔn mo nsusuyɛ no Awurade sɛ ɛbɛsan ba wɔn so ɛno na ɛyi ɔba Ghana ha no ma yɛ sɛ ɔmo nkɔnkɔmmoa bɛbɔ mu tiri so Bible sɛ
Haman ye na dwene se obemi abo Mordecai asendiem kese obemi asen no obemi asen no me pacho bi Bible no fa ko Esther chapter 6 the verse 10 say what I can kind Bible na nya me kan wa kan da obeti ase ni nti na ma jump di aba 6 ho no me pacho yen ko eye 610 ho no 610 ho no Haman bo na dwene mu po se obema Mordecai ho akere no eni nti woye na dwene se wokope dua bi de asi ho na sa dua no ya sen Mordecai ewo so Bible say Mordecai ni nabusuafo Esther mu nyina aka bo mu ebo mpaye anopa yi se ohaw bi ba eya ahefa na wokọ anopa yi nia wonam mu no hwan ena wo gidie so obetumi agyew eye menya nkopon no ana se ye hwan ana wo de abrabo ni mu ye din a you believe in emoase obetwitwa moja abrabo ni mu ye din a hwan ene ya wotwa wani a ekoto nanim se enye nyankopon wo se nyankopon Bible say Mordecai ene Esther ene nabusuafo nyina omo hyase se omo bompaye ebompaye ema Haman adwene bone a wonyaye ede fa Mordecai ho no edane ye edua wo yesi yankonko sai Mordecai wo so no sa dia kro no a ene wo yene Sisus ka say sa dia kro no amonya dan omfa eye Haman konko sense so and pray God will give you the power to crush every Haman in your life. And the Haman representative our life mu God will give you the power to crush them. Awurade bema wutumi na obetwia form so yo nipa ni bi wono mo a obi ye yi a wompe tese wo mo ya abaifo to the stand say sade ye fe na e ba busuani mo mpe ne omu tiri ni se abrantie bi asi so na ofefe Awurade pagya no animonyam ba ne so wo mo mpe na so sa abusuan yi a wo mo mpe saade no sa abusuan yi wo mo nipa ba akokora ni wo wetukwan ko Togo kura wo mo ni bi wo ho omo nyina wo Ghana ha ena omo ya akọwinsafo wo mo etwifa ma so kese wo mo ye nioma bibiri no eno mo mu na omo pe di omo etiri ene se nyankopon epegya obi bata no pai obi biara wo wabusuam na otiri se Awurade be pegyaw eno nti wa wunu se Awurade gusu pegyaw na wasori wo keka wo honsam sa nsam na wo ka no sa adwene pa wo nya a wo mo se emra wo so ebi mo se yare bubugu ho eka nipa ni bi nko a nanka wabubu agu ho no mo a de bia nanka ye besrawo de bia nanka ye besrawo ena no pai Awurade asem se men kan kire obi ano pai se sa nsusuye no sa ginatuo no Awurade bo na dane de omo ade ama wom. Then the king said to Haman, make haste and take the apparel and the horse as thou hast said, and do even so to Mordecai the Jew, that seated at the king's gate. Let nothing fail of all that thou hast spoken. Hallelujah. Enti enyama wodwa abrantie yi kan ye say yemfa enye Haman offend say Mordecai no Awurade bo na Daniel na sene ono ankasa wo sese no sa pepepe ena asafo Awurade enam ohene ne so emom de ye no ena no pay obi bia wa hye owuo Awurade Nyankopɔn bo owuo no adane ena no pay obi biara wa hye yade Awurade bo yare na adane na se yade na eda se owuo no eda se eka no eda Awurade mo na adane nko ne so sani o so se no sa pepepe no se wukom sani o tena ase a o kan se upie pe ka bi be bo no me pato no nso opia Awurade be ma ka bi be bo no sa pepepe ne tie na Bible say dia Haman siye
say and say Mordecai was soon. Said ya cronwa, and I would day or now or hen so. Emi saying him was so. I didn't be obianya, ya dream bonnet, de foul. Or see, woo, one, or say boca, or so the un to me worry, what. Sergeant upon a radi bona danye, Edia call so. In could be a odia, a dance dear bed dosso. Na fei Ubenya dance die. Na what did ya chili viasia for nana? I'm a viasia who say, Sir Odo who to us for radiswa. And so hebeba, I'm a near beba. Mordecai a chile. A radiba sen and munyamano. One funnel on the silver platter. Obreye. He struggled. It got to a time a Diana Cranu and Nibi because now I was say on any young coupon cassa. Nanso so at the end of it all, no, a radin young coupon shen any munyam. A radin young coupon Emma na coma swadie den ebemu. Ano pay a radibamo coma swadia bem. Unipa be a canon conawu. A radibet danis adiana coneso. Na adansi diebe ya wodia. Adwem bɔne a wɔmunya de fa wo ho no saa adwem bɔne no awurade bɛbɔ na danie ɛbɛkɔ mo so na nkonimdie ne adansedie ɛbɛyɛ wo dia awurade nka yɛn ho ɔno mo ayɛn na bribia ɔma yɛn tena sɛm ase na afei yɛnya mu gidie ɛmfa mmɔbra awurade asomdwe nka yɛn adom ne nti amen. ɛno nti yɛsɔre so ne yɛde ɛyɛ sports ɛde ato adwumadie no so de ama wo ɔmo wie a yɛbɛsɛ no aba mpatɔ nkɔ baabi a kɔ so atie yɛ